Security Council ani abere na wɔde ɔkɔdeɛ aniwa redidi ntwerɛ dwumadie akyi. Wɔnkɔhwɛ aberanteɛ bi a wadi mfinhyia 27 ayɛ ne ho te sɛ osogyani panyin wɔ First Battalion a ɔdi ne dwuma koraa wɔ Nkran. Apolisifoɔ ne bambɔfoɔ yi asɔ ne mu twitwe wɔ Nkran Nkwanta a ɛwɔ Dormaa West mansin no mu. Mpanyinfoɔ a ɛhwɛ bammɔ so wɔ Bono mantam no mu a aban krakye panyin etu ɔmo ano no tu aporɔ mmeammea ahodoɔ a yɛtwerɛtwerɛ din no, na ɔmo duru baabi te sɛ Nkrankwanta lorry station hɔnom no, na ɔmo sɛ aberanteɛ bi wɔgyinagyina hɔnom a wahyɛ asraafoɔ ataadeɛ bi. Ɔmo hwɛ na wɔse yɛn wɔyɛ ɔsraani a wɔfiri First Battalion a ɛwɔ Nkran. Yɛyi ne sɛ wɔmmra mmɛhwɛ abatoɔ no so. Yɛtoto n'ano nhwehwɛmu a, na kyerɛ sɛ nyɛ nokorɛ. Ɛna yɛsɔ nipa akyi asisi yɛn yɛde no ama apolisifoɔ mo ɛma mmara ayɛ adwuma, na ɔmo ɛtoa so de afutuo ɛma Ghanafoɔ nyinaa da sɛ yɛnyɛ ahwɛ yie papaapa. Nti wɔ hɔ a na nam sɛ deɛ aba yɛ COVID-19 center, passenger trucks do hɔ a, ɔmo nyinaa si na ɔmo ahohoro ɔmo nsa. Nti while doing that, me ne military detachment commander ɛne Honourable DC yɛhu sɛ aberanteɛ asi firi passenger car bi mu, ɛna ɔhyɛ atare wei a yɛhyɛ no sogyafoɔ pullover. Ɛna yɛfrɛ no, ɔbaeɛ na W no bisa ne sɛ ɔyɛ sogya ni. Ɔse ae. Ɔfiri he fa? Na ɔse 1 bn. Na ɔse ne ID card wɔ he? Na ɔpɛ sɛ saa taa na phone no, ne iPhone akura no, na ɔpɛ sɛ ɔde ne nsa hyɛ ne bɔtɔm. Nti na ɛyɛ fi sɛ ebia ɔpɛ sɛ ɔyɛ smart ayi bibi, nti mi sɔ ne nsa sɛ ɔmfa phone no ma me, ɛna ɔne me start struggle. ID card no ɔntumi anyi, nti W ɛbɛboa me, ɔmo sɔ no mu na ɔde no to fam. Nti time a ɔho sɛ ne ho kyerɛ no, ɛna ɔka kyerɛ sɛ wɔnyɛ sogyani. Na ɛhɔ na passengerfoɔ ɔmo baeɛ na ɔde no sɛ ne bag ɛyɛ te sɛ military bag no ɔwɔ vehicle no mu, ɔno de baeɛ. Ɛhɔ na ɔsate pakyɛw sɛ ɛmfa nkyɛ no. Ɔsɛ ɔde Isaac Owusu, 27 years. Yɛde no bɛfa mmara kwan no so. We have just started investigation into the case, so whatever it is, definitely we will put him before court. Nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ aberanteɛ no, ɔno ankasa agye atom sɛ ɔyɛ imposter, nti no ɛwɔ sɛ yɛde no mfa mmara kwan so. Ɛno nti ɛnea yɛamfa no amfa baabi, yɛde no aba police station. Polisifoɔ kyerɛ n'ano asɛm na ewie a, they will determine what they have to do next. But aberanteɛ no, sogya ataadeɛ sɛ mo nyinaa mo nim, ɛyɛ ɔman uniform. Ɔnyɛ, ɔyɛ civilian, nti he is not entitled to that uniform. Nneɛma ekuta no ne ne nneɛma, ne nneyɛɛ ne ne nneɛma nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɔno ankasa no ɔyɛ criminal. In fact, saa nea ɛbɛka no.